Nana Samahine, the march. I don't pay young grand upon it. The Baya and net as he did now. Nana, upon greatly, free set as some crazy to see the tours at the marsh. Moye a money be. Every sad dad, every pen, a fish. A binny, a baby. A deacon, a pressy, Betchy Muka crack. And she say, "Ye, walk." Say, as I see Pisa, a money a mullion, and the best fish. You are watch lay a fish late. Your money a more as Kibaya now. I said, beside the back. But was a pea. The deacon, sir, want to cheer. Now, and I'm a free dance for say, as someone up in here. The can help a baby. I dare not at once. And Sana, Yama. Bantu mahini ansana bantu mahina so tia bantu mahina so mamampo ina so aswati ansana ya masantiman na aswati no mabishia ansana ya shase ha ze dedika no de bedika dru na wochi a e betras edi na wochi eda ina na jese egu ambo aso a ya tutu no mo Mbacho na wochi Ashwan Moody a money be over Moyo. I ought to son, ye dear, a money POI, a money or why, a Billy say, and ask him, Obako, a doom bear, a doom in the fee, a man will, or the one or day, a ina, over 2 in the flapper, who be say, as some abba. If you ask what I feel no ansana, and we have a trusty Aviano. I know maybe what they mean to be in Canada. We so. This is a bourgeois. Copim say, they said that it be Nana at the Atum and Pemu. They did not to Pemu, Yan Crabra. After the Akane at the Dio, at the Vianai. The Vianan also. And upon an eye, my book, the American one, before Sanwa, Odum, feel a bemu, no, ba, and Sana, a Santimani was mine. I have a trust. We did not what you done. We did not what you done, you see, pa. A honor, the book where you see in Sana at the Vianaba. The scene in the another day, you run out or buy only be at the Diana. It's on also over the other Diana, dear. And yet, trust no so any man, and none also called mine. There's a beer with what the Diana, unless you be intimacy, then Nahima, and then just for man, my point, and they trust a deep. Adeviana. And look for the war. They are called at the orchard. Rami King, additional, any jazz for the Biofiano. No, almost any body. The near friend body. We need. They say, we are done, and they first say, dear brother. So, first to turn now, a moon at this year, and now a bro, but the Voyani see, and a savvy husband. As I say, Nina, the bitch is the orchard so. Some there, Biana, and ya, you are no lady at the orchard. The dear we are. The new man, so Vesako, remind. Now, Catani Yamuno. Capacity to pound it, there, Bantma. And then Cabassa, we are go command to obey.
na tie no ana eyi kɔ bɛman te ba na ɔsɛ ɔkɔ bɛman aduanu no wie a ɛtua na du ɛka ɛna no mako ɔha ɛne du ɛso ɔna ha toko no ɛda no nana kyerɛ sɛ ade hyie ne yɛne a ne yɛkyiri bɔɔdeɛ ne ade nyinaa no saa mmerɛ no yɛba bɛtena ase ma nana hema ɛde bɔɔdeɛ akana no ansa na obiara atumi de bɔɔdeɛ akana no ne nyinaa mu no na afei ewura hɔ no de na afei ewura no ana ɔde na adwene ba yɛhu sɛ eduru afe a ɛbɛn ne nso tam biara no eduru afe no pɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ otue ɛyi kɛseɛ no nti afe no deɛ eduru hɔ a yɛntra sɛ sɛ bio abrante kora bi ewu na ɛhyɛ eduru afe nti yɛkɔ akɔtra ase afe no ama abusua no yɛdi afe ɔde eduru afe no pɛ na kyerɛ sɛ yiyɔ no ana ɔde aha ase wɔn na ɔbɛpɛ apamfoɔ daasifoɔ yi bi no yi bi afira na da apamfoɔ na ɛtra sɛ abɔkɔ sɛ de bɛyɛ a yɛbɛtumi akama amanfoɔ ɛwɔ asantuma mu ane Ghana mu aso ate sɛ yɛyɛ yi no obi amra obi aba santeɛ na ne yɛda ase na kyerɛ sɛ sɛsi a no sɛnea yɛdi afe no ɛne yɛduru suo nhyehyɛ yi a moayɛ ɛyɛ nhyehyɛ bi a ɛm sɛ ɛda hɔ de daa a yɛ a mokaakaa no sɛ yɛdi afe a yɛyɛsɛ mo atwerɛtwerɛ bi na sɛ wobɛtumi akyerɛkyerɛ mu sɛnea ɛsi a woakyerɛkyerɛ ama ne yɛ moyɛ awɔtwe aduanuanan ne nneɔma yi a anka bɛyɛ menkaa obi yɛnyɛ neɛ yɛbɛtee sɛ yɛayɔ ne sɛ kɔsi ada no na natena ase deɛ ɔka meda ase ɛta bia basa yɛbu nna no ɛma no kɔsi akɔsi deɛ ɛbu nna no a yɛhu sɛ ebi a bosomi yɛ yɛwura mu bosomi mmienu no mu bosomi mmiɛnsa no mu anaasɛ ɛdɛ kɔsi na afe no ɛhwɛ akɔsi da a ɛwɔ hɔ no a nyama na kɔsi ɛno na duru hɔ a ɔsɛ bi di kuntunkun dɛ ɛtɛ dɛ ɔde ahɛ ɛyie n'ase no ɔdi kuntunkun dɛ no nso a ɛno ɔma amanfoɔ no nyinaa ma ɔsɛ obiara ntena ne kurom na ɔne kuntunkun dɛ ɔma ɔhɔmfa so ɔhu sɛ afei ne yɛbɛyɛ sɛbio Otumfuo ayi ɛdɛ obiara de boaboa no ho aba ne di kuntunkun dɛ no yɛ a adeɛ kye dwada no a ɛna nananom yɛkɔdi animsɛm yɛ na ɔmo sɛ yɛsɛ try no deɛ aborɔfo kasa ɛsi nananom kɔdi animsɛm so yɛtete hɔ no animsɛm na nananom yɛkɔ akɔdie na ɔmo ɛno na obiara hɛ ne batakari tete hɔ no nananom de kɔko ɛne ayi ne ade no na Otumfuo nso so akɔ amiaeɛ ɔno nso kɔhɛ ne batakari kɔhɛ ne batakari ansa na ɔba baabi a yɛdi animsɛm no ɔno nso aba bɛdi animsɛm akyerɛ kumaseman ne ahɔho bi a bɛbɛ biara ɔmo aba bi ɛno na owie a animsɛm no nana ɛne sɛ nananom yɛato atuo yɛbɔ ho abrafoɔ nso ɛte mpentenkwa adumfoɔ te mpentenkwa bohu sɛ akyɛmfoɔ yi na akyɛm twa wie mu na kyɛ sɛ wotumi sɛ obi a wɔ hɔ biara no ɛsɛ n'ani afe te sɛ deɛ tete wɔ nananom yɛkɔ sa no saa ne tie nti yɛyɛ yie ne yɛyɛ saa yɛde kyerɛ sɛ yɛde kae yɛ nana no a ɔkɔ no sɛ ɛko ɛsɛbe ne ɛkɔɛ no ɔtɔɔ mu a ka wo ɔhenkɔ ne baabi a wobɛda biara no yɛne wobɛda saa ne yɛde kyerɛ ɛno ba saa ɛwie a afei na ɔbɛworɔ no
Samuel so to a tino press. Tobacco, the division and I made it out. No twatching. It also means I'm not twatching a man for no flapper. We drew fear no but run one. Having no chat as a fear. I said, or Mobile who said, we are not queer, and I said, no for no queer. In the update. So, why you need? Get the wedding, and I had it. As a fear, no. And I was a good Batriano. Was it her? Was it? I said, we will look at the enchma. That's what I bought any a board near CS. As will be up on the because if you are here, enchma. That is it. We train in the fashion. As I think he must tribute. Sunday, my tribute. Only do track to us, I train near Chisa. As soon tame near in. No, Nipa Bia, a bear or near in. Was it? I did say in a tribute. Them go Moses and all here, was the only tribute. Yeah, just for Uchevi and Toronto to be channel, Uchevi now say, is he richer? He now was it. Yes. So, just say, who now go fighting at the Bayano? It would be a one, if you were now, no, they know. Sanity. He now was, Yananum, as he shot to. We have been no better. And yet, Jordan, yes, I knew me. I, Obetrasi. Nanuna, Obaba Trasia, and yet on time, a sipping soup. On time, on track. You are you what? Never friend. Ate. I know a soup. A woman. Any day. Namibia, actually, I don't know what you do. Was what you know. Oh, baby, I'll be able to be able to say, not be able to camera and one Mose or tree. A visa. No, what children is I know what on it. No, what on of Papa. Now, I didn't know not attention. Tis a bus. A bus on track as it was. General Yashisho. And he says, people, a Gumahudo, or the Quasitra. What else could you say? Any old year, what you call a double. Any old year, what you call the Biao. So quite ya with the cuckoo war and echo. Of course, it sounds like shipping tia. And I said, the moon. Or call Bonsoir. The job on the Guahodo. The boy or the shadow. The bones or the quaddy. The bones are, yes, share a man, Freddy in the moon. Yes, share and no, I could have phone or so. Yeah, you said that it's a name to me and I didn't own the cheap. No, the Biao. I sit on the Biao. A time Biao, a baby of a transibian, or Korea or transfer. The Jarano, if you know, no more, a catch it to a tube church, then Rouse was a trans. Oh, Rouse was a track to be. We gave you trust a fees of a trans here. And I'm to each other. A because to say, I could pim a water. Nana, ye, I say, a guadano. To man's mind. Any jassy fool. And no 2 for that, 2 for no more. And the guy did him. And no, my and in there. Imagining, you know, I'm saying, moi, she said, oublier Papo war, the best. I'm saying, yeah, and I'm between my now, the way, thank you. Bompata, the beer one more. So come on, Titi Horror. Oh, I come on the traffic. There be as traffic for any decay.
twafofo no kɔpɛ na akɔmfo ɔmo nyinaa yɛ fokuro baako akɔm ne twafo no ɛyɛ fokuro baako ɛsɛ twafo no di kan na ɔmo ɛtoa so the moment a twafo no kɔɛ no na ɔsɔ ɔno na ɛba na ma nso nwa pɛ ba yɛkɔ ne fokuro ɛna dwabɛn hene so dwabɛn hene deɛ kyerɛ sɛ wɔno ɛnɛ ɔno ba wɔno twa to n'asa ɛno nso wobɛtumi akyerɛ mu sɛ ebire biara no ɔhene tena ase a dwabɛn hene na ɛka akyerɛ mi ɛkɔfa no ba ɛno nti dɛm a ɔtwa to na bakɔsɛm bi wɔ hɔ sɛ abakɔsɛm wɔ hɔ sɛ dwabɛn hene ɔno na di abakoma asɛm ɔno da biara ɔno na di abakoma asɛm ɔfrɛ no kora sɛ ɔmo a sɛ bi ɔne fie nnura na mɔm bɛyɛ aduasa nanso so no ɔmfrɛ ɔmmra no na mpɛnɛfo bɛsɛ sɛ ne mmerɛ kɔ saa ne te yo nana ɛdeɛ yɛkɔ so sɛ ɛbena da na n'asan bɛtena se amanfoɔ nyinaa bɛdi saa berɛ no nyinaa no ɔma ɛkɔdi animsɛm nyinaa no yɛba yɛbɛkyia no na ebi nso sɛ ebi bɔ ne nsa na ebi di nsa nso ɛɛbrɛ no ne nyinaa egu so saa bukada nso ɛyɛ saa na nhyehyɛ a moayɛ no nana ɛkyerɛ sɛ nana tena se a yɛbɛkyɛ nadeɛ no na ɔno nso ɛkyɛ amanfoɔ adeɛ sɛ ɔno no ɛkyerɛ sɛ obiara ne hɔ a ɔbɔ wɔ yi a woma no bresu yɛyɛ ayi ati se a yɛntumi mmusa kwan so sɛ sɛsi wowɔ hɔ ne yɛde bresu brɛ wɔ ana wonim sɛ ɛkwan so ne yɛbɛbusa wɔ no ɛsɛ sɛ ɔmo deɛ gyina so a obiara bibi a ɔno timi no baabi a na ɔtimi de aba na saa nso na ɛbɛyɛ biada nana bɛtena se sɛ wohwɛ yɛ a adwala no worɔ no ho no nɔbɔ nka wabotu ɛno aso so na ɔhyɛ konti kyɛ biada bɛhyɛ ɛnɛ wobɛhyɛ bi ɛnɛ no yɛduru hɔ a ɛne yɛhu de yɛde ma no yɛhwɛ ɛyi no aba no a ne yɛhu deɛ ɔmfamra na yɛwada deɛ nyame boa yɛwada deɛ wɔwie yie no kora ɔsɛ ɔbrɛ nnoma no nyinaa ase wobɔ sɛ wɔba na mmerɛnkɛnso nko a na atwa no ho hyia biribi a ɔno bia wobɔ sɛ mmerɛnkɛnso wɔde brɛ ɛyie no ase sɛ wode kɔ awie no na sɛ nya yɛwada na sɛ ɔntwa ntoma bi ɛsɛ sɛ ɔntwa ntoma dwuma bi ntoma adwuma na wawi afei firi ɔkɔ no yɛwada wɔtena ase a amanneɛ ne sɛ yɛwada wɔtena ase a afei na ɛnɛ sɛ ɛnɛ wukue ebi a na yere no bɛhɛ ase akyerɛ ɛnɔma ne yere no ɛyɛ asaden na yere no ase akyerɛ ɛnɔma ahenema yɛwada titiri yɛwada na ahenema no yɛkunu mu ɛne ayinom ne adenom nyinaa ne ayerenom yɛkyerɛ ɛnɔma yɛ ɛdi awusia do ne adɔsoa nyinaa ɛba ne sɛ awie no ntoma no ɔbɛyi afiri nti saa deɛ yɛyɔ a yɛde kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ wohu sɛ ɛda baako deɛ tue si hɔ sɛ yɛmfa nkyerɛ saa dɔm yɛkyerɛ sɛ ɛda no na yɛde nananom no kyerɛ sɛ saa da no ɛna kyerɛ pɔtee sɛ afe no a ɛma no hu sɛ yɛ papa ɔni hɔ bi asantema hu sɛ yɛwura no ɔni hɔ bi ebia hu sɛ afei deɛ yɛwura no ɔni hɔ bi saa na wokɔ ase a sikyɛ nsaa ne kyerɛ nti na yɛde awisia de wobɛyɛ yɛ wɔn mo no ɛne ade na kyerɛ sɛ wɔhu sɛ wo papa no ɔni hɔ bi ɛsɛ wɔwisia de wɔwisia na wate ase sɛ wo papa no ɔni hɔ bi sana ɛkyerɛ nti ɛsɛ yi a sɛbi nana ɛyɛ akyampem hene ne apagya hene ne ahemma no a gyidi nkonnwa soɔ wɔn wɔ biribi a yɛ a wɔn nyinaa wɔn wɔ biribi a wɔyɛ sɛ wɔn yɛ no mɛkyerɛ a na kyerɛ sɛ yɛawada no twɛ mu a efiada no na ɔhene atena ase ɔhene tena ase a na
Sibu, Homo ebe jam no, a beast there by no Sudi, at Chadia so, and maybe no, and they in near this. General Akokoda, women that up at champagne near him, money in the name now. Omoko. Yeah, the day, Papa, yes, one, you know, the dear Bush, Pruan, Edinburgh. Omoko, yeah. Not women that you know. Eddie and Bush, Pruan. Maybe I do call coming, we go die, cash in trap. Let the Koda was it. Let the Koda was it. About Bishop. I did see question of Papa, not a being no young. A gun of Goboy, no Masaku Bunia. Let you see a man. Let you see. Nana, mental, if you are done, me, be a war, and she share my which they will be. So, now, a sham you memory that. On my quarrel, as we call the Fiano another. Woman also up a memory that. Area. Hopefully, up a memory there. The one we call you. You are period a comfort Kobe, good for Kobe. And a dangerous, mine, dangerous, Kobe. Band by him Kobe. So, because the contract is a band by account, just for Kobe. And Maria for Kobe. You didn't pay no, yeah, because be a year, Nancy, be a year for you. You will be a year quacker. A honey, na, and the Biam catching for say, a brofo, what would the photo near the Kai in the back? There's an animal. No, we him foot any foot. I feel not out pound. Need to be winning the part among Jay in the bathroom. A dear and animal says, I'm seeing a muse. Do you have a friend says, I will be and to be for now. It's a depending flew near the Sesana, the Asana, near the account, say, Nana Asumasi only. And only a cover and pay. Near Pam, you're about two. With another, did I call it? The aquarium being in Kujana, Anina, to see Kujana, Sabio Skajana, who comes to the cookie. Yes, I sent him not sad. David, it did us over here. One more coding down. Second cup of Simon. Because a generous and one. Sabia. Here did the true. And I mean, how we are to Anka. Yes, as so, you have sure to go adequate. Naturally, say, we say, yeah, Bibi. And then the Johnny. Headed the Johnny. And no, said you in Sacrano, Sacrano free. And not prepare the first person. Tell me before I go. It's a session. All ban, but you can soon about. All banu put across. The bar. Here's them to say, Obaya or Capro, who goes on. Who do come over? BBC Kubo, or done anybody. Says I don't know, so go. So, I'll do more coy. Okoya, the botos, yeah, not quite tree. On also buy. On whom says I own. No, Fano.
abrad na sia ɔno nso mpe deɛ ɔsɛ di mogya ne yɛ pɛ di a ɛna yɛtumi di odwan ɛna yɛ mu di nti dɛ no ɛdi adwan na yɛ bibia kokodwa fie so bibia nkoa ne bibia ɛsɛ nkoa fie so ntumi fa nipa nkɔnkɔ because nkodwan wokɔbɛ bibia deɛ wodi nipa nam na ɛde kɔsi ɛnyɛ wontumi fa nipa nam ɛmfa nyɛ na mmom yɛdudwan ɛna ɛyɛ yɛtete hɔ deɛ ɛnɔɔma bi wɔ hɔ a ɛna meka sɛ mentumi nka ne ha sɛ fidie ne hɔ ne bi a yɛdi nkɔmmɔ deɛ nka biara ma aka baako bi afoɔ so yan deɛ yɛbɛtwa fidie no no waka yɛbɛtwa fidie no na yɛnka champion ɛsɛ dum wɔ fidie ɛsɛ dum yɛsi anaasɛ ɔbɛtena akonnwa no so na ɔma yɛsin si wotra akonnwa no so pɛ ɛhɔ ano yɛyɛ ama ɔbɔ akonnwa sɛ wohwɛ a ɛdurumɛ bi a adwabɔ bi a yɛmfa sikadwa ama a mose akonnwa bi da ne nkyɛn ɛkyɛ sɛ ɔno akonnwa no na ɔde kyerɛ amansan sɛ daakye wo ne hɔ a wirempɛ no yɛkɔ a saa akonnwa no ɛho adwuma ne yɛde aka dada no na ɔmo ɛde aba nti wɔn yɛ ndɛ anaa wɔn ntumi nkyerɛkyerɛ kyesi ɛkɔ bi sa ɛhɔ deɛ ɛna meka sɛ biribi wɔ a mentumi nkɔ akyiri pii yɛ nana kɔ so deɛ no deɛ yɛde ti yɛ nkɔlaa na yɛyɛ ba eti ɔmo fi yɛbɛtumi akɔ sɛ yɛpuru nkonnwa kopura nkonnwa no de aba na wɔn de aba na wɔn bɛba no na Otumfuo te bodware ɛdan no na Otumfuo de sika ɛka no ɛdan ne da a Otumfuo ɛhɛ aseɛ ɛde sika ayɛ no jafi nyinaa Otumfuo ntumi mfe sika sɛ wohwɛ ne bibia simple wohwɛ ne bibia sɛ afei no na afei na ɔde sika aka no sɛ wɔde nkonnwa no nyinaa baa ɛba bɛduru hɔ a baabi a ɔteɛ no a ɛhɔ a no asɔ na ɔkɔ ha no nto na wasɔ no tu na ɔdidi akyiri saa na ɛde ne nyinaa kɔ nkonnwa fie so wɔsɔre a na gyasefoɔ ne obiara de ɔkyiaa de kɔkɔ ne nipa nyinaa ne kɔ hɔ wo a wonkɔ wowura hɔ asɛm ato ɛne ne woana wopɛ ho gyasantefoɔ yɛ nnwɔn ɛne sɛ wona yɛ nnwɔ wo a ɛne na no yɛhwɛ hɔ a sɛ ne ɛfa dwa bi adu mmienu bra babɛtɔ wo ti saa ne tie nana kɔ nkonnwa fie so a wode kɔbɔ wie a ofiri a ne kyɛ sɛ wɔma mɛtena ɔma mɛtena dwom a yɛ memba memena ɛkyɛ sɛ yie no yɛsi ada no ɛti sɛ anwummerɛ na ɛde abusuakuruwa no ɔde ba nkonnwa fie so wie a anwummerɛ na kyɛ sɛ afei na abusuakuruwa no yɛde kɔ da abo ase ɛyɛ memena da memeda anwummerɛ no a abusuakuruwa no bɛba bɛduru ɔno nso bɛba bɛduru fia no anadwo nti bibi da anɔpa no na ɔno de hoa ɛna wei no aba awia abusuakuruwa no sɛ ɛkɔfa firi ayi na aba dabidabi ɛno mfiri da abo ase ɛno firi biribi sisi a dabidabi bɛba no ofiri tano so na abuakwa ɛkɔfa firi abuakwa na aba yɛde firi abuakwa no ba a da ɛbɔ so hene ɔne bu abasa ɔmo na ɛkɔfa ba na ɔmo de ba ɔmo no de bɛba de du ahomakye bɛɛ dɔnko ɔnasɛ memere da ahomakye bɛɛ dɔnko adeɛ bɛkye memere da
beba na wo ma ko wi se no ma David no mo mo and only Bob ayo na I many mo on sim bibia bo apata e fa so na ba ho ni dishi say we be police am we so kuwa on say anya nipa ba ko na no you run on kwa ni ni abusia ni na le wo enti e ba no e je kukufu e ka ho kenya se ka mamsin e ka e ba pe obia ba fa ne dia kukufu di mo dia ba ko di dia ba ko kenya se di dia ba ko na ka ha dia na ha dia se di nipa ayi ni na kuro no a aka bo mi si ai abusia ekuro no ene se abusia ruwa zukuro no a se bi enye be bi kono ye ni aka bo ma be se abusia ruwa ye abusia na ruwa de busia ruwa ye wie no e wo bebi e di kusia na se ana me ka se ane de de kwa e ma bi mo a ono a o ma won ne e ma bi da bo asi no e ma bi prof no pa chom ye pese ye di afi no bibia mo be ye bia enye kwa si kire wo me bena da no o kire se na na sori a maintenant si ke be fa ni se ne kire se eyie no esie no na kwesi ada no eto so e se kire se na no be ja ahoho kwa ane se fiara no ha se na no ha se ni fiara o sha se fiara o ha se fiara no ja ko fo kwa memre da no ena mo weri nti ena wo nya kwa ko sha eto aso adwara eto aso ebrada to aso gara to aso ya wada to aso fiara to aso memre da kwa to aso ko pim ko sha na be ko na asaso ba je sa feri ewi akwenya no nana edede be na edija ena no ma pi obu ho ha ye di rumnam obu ho so udwan obu ho so ensa obu ho so aduane obu ho bi abayire obu ho so bi amokra no de be wa ende dia bibia o no afise ifira ko mo de be wa ye le mesa bibia o hwe na ni se wi ya no ato ni eyi kesi etisi sebise enko tie ebi am na na ko antumi so asante manya se woni sana enti bibi etisi ye enyi se ebe na mo shisha mitumi diswa saa de so we na abe sebi o eba esi sana ni bi akopɛ bo se abra na jasi mano jasi amanim jasi na kopɛ bo se aba na ye eye ka jasi fo no azu de se atua se de nyina se amanfo da roma enti bi ambo nsa amana antika no ene dotiye ka no a se kaka no bibim ba ko bibim mienu o se jasi fo mo sempa na yiri se fi ko amanim jasi fo mo sempa Otumfuo ntumi mmoa jasi fo ai do betimi amwa ebi ogwa basa o si bi am me kwa ne mo mabre aka no sana ai ko pe busia kutua ba ko pe busia na me de tua ni asem si si o kraso ba ne se sa o da dasi bi nu ba so ni mini mo ai hihye hye o pese o yi buka krada e da si mi so me de na etia wa me so wa bre na wo we jiwa bebre na ya kan se mi nyina emma no metisa obo na hima di hwim se na twem na se obetumi a kyerɛ mas bra na dano a asɛm ne sie na wugina hobi na mpɛsɛ me bisa na wo hobi bra na ya de wo ho se wonni ho agyasefo no ai ho anum na wo on se ba sa just for my from my ba ho ka amramu no sama
Buabasa, Sana Hini, Dabos Hini, Abras Hini, Chamin and Chi, Mr. Sumankwa, quite no man. What are the ordinary to Romani? I don't know. Ana zeba kama re enia na mahima be friends asema abe ene se bi kwa be hokra na esi ya ni kwa se be ka Robia. na se na mahima na kokofan man ba sare ya uni kwa wo kwa na esi ya uni kwa se u boss kwa o pe se na mahima bi kwa aba bi uzampa le ba no o de ina media na achempem ne Achabe to a friend man ba. Achabe obi oti achabe ma ko jano so no. The bus a friend man ba. Obeka yan. Na ono yo nti ya tina na hema na se sabe adie ye wo hai ya ma bebre wo nti hwan na ye se wo hwe ne ma so se na bia bibi nyira. Se na we na esi ha nti invent se ni abrone ka inventory no se safua pa no wana ye di hye ni nsem wana se ohwe se wo ni ko de kre oni pa so Otumfuo twa oda no ho a na hima ba pe oji safana Buabasa no oji safana wo hwan ho na ode ma Buabasa safana oboba no o se tembia ye wo mpa ewo mpa nso omuso ngwa nso afrosanfo abransefo tambia ono bibi basa pe ani di mekano because ana via den shwa kwa fon nkwara no bizo basa pe no ma di ba ya na apro de ni atutumba tinai ma ba ya ma disappointed yam benu foi passer a part parce que mon collègue de moderne bibi ni wa ni akọ ekwe ni nze bibi enu a ya otutu no adi safa no da ba Buabasa no sana o safa na emano se ehu na hema ono na obeji safa na odi mu bibi nso wo hwa na hema ya na o kan na hema de na eno ba bi wo hwa na be ka mintimi nka okay so untimi nka yo na ne yire no mo ne yire ya na ne yire no mo ne o mu de o mu fa wanya hwe o mu de mo ma ko o mu de o mu bibi o mu na hema na ka ye no de won si ho kra na hema na no mu ka bi won ne bibi amamra bi a won so se won si ho kra je se o mu de to mo o mu wa amani e be eno ne ne wahi no mu amani a mbe ne se bi na hema ba ko si o mo yi se mukun that's mamu de omu ma de se mu de esun mbesu na mu de mo de se di aba nti ade se yesu ya ade se de hwanum na de ade se de se de ayi na yire no mu obi a de ne de ba obi a de ne de ba nti we se si no ne hwanum na de adware de no so ba no o ma ama no a eso adware de na eso ade se de na
First one. Baya, when you cry. Now, any line in a dear to the land, and one of the nature. So, Baya, grand, and some million. Then, some beer, cutting, appreciate your cutting, Ghana, dear cutting, minerals, cutting, minerals, cutting knife, fruit juice, and the abamus. And so cutting and you and now whiskey cutting me and son, what to Ami and son, and garden gin, and so what to Ami and son, and then to me and son, and therefore, Rotra, now we can bow cutting and I had yes cutting and I guinness cutting and minerals and fruit juice and so and whiskey for to and gin so got to and snap and How done it?
Wofo. Whiskey for 2 minutes. Snap, then 2 minutes. Gin, and so for 2 minutes. Broche beer, great meal, Ghana, great meal, minerals, great 9. In the Abemus, and so great meal. And I'm saying for no grandpa, never say. Whiskey, Quatoa, gin, Quatoa, beer, Ghana, and I had the so be a new abridge. I pay Fanta, I can't home 9. Fanta 9. Helpful, Rotuanian. Then I snap, 2. Then I say.
Snap, then to me, Jean, Jean, and whiskey. Baya, what's in the cigar? A million of fun. The bomb, I feel risky. What's 1 million? Snapple, then to me and son, then to me, Beer, Naka, and 9. Business, no dance, I'm put to a beer. Account. I hope I am no idea. Really be aware. Won't be aware. One sound now, snap bent, whiskey, now, young, great, cutting, Guinness, cutting, me and some. And I mean that I said, this is so I heard the area, Nana Madish, and Swayan was sending our yet, a fine. To one so dear, Jessica and Smart, Nan Madish, Trapo, Pentu, whiskey, and asso, beer, and I come you know, Guinness, me new, malt, and a cook. Mon père noir, mon père bien moi, mon coup. Non, ça non. Quoi donc tu beau?
Winida, and it's one campus. Yes, I'm on two. Yes, madam, vice chancellor, any pro-vice for Nukwa. Mama Kadiamudu and not Mabon Mwas. Vice chancellor, pro-vice. Mama Kadiana. What's it? What can you put away? I can
One,
Yes, I get to every one tribe. Men are me represent the jazz. And move on today. That's Agra.
yeah.
Mumbai Munom.
Thank you.